Deɛ nti a Arsenal have quite a free run at David Raya nie. Bayern Munich kɔɔɛ a ɔmo kɔɔɛ ne nyinaa no, wode Thomas Tuchel n'asɛm a ɔkaeɛ about David Raya in terms of ne height ne to nkyɛn a, Bayern Munich offer ɔmo de kɔmaa Brentford no na yɛ loan offer ana ɔmo de kɔmaa Brentford sɛ ɔmo fa Raya nfa ma ɔmo for one year. Na sɛ ɔmo de Raya ma ɔmo a, Raya n'ankasa n'akɔn no so no one year with Brentford. It is obɛkɔ loan na automatically gye sɛ extending the contract with Brentford. Ɛno so ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ extending the contract with Brentford. Iti ɔno ne pɛ full sale even as a player sɛ baabi a mɛkɔ biara no, ɔmo ntɔn me na nyɛ permanent transfer na mekɔ si mu akan ɛwɔ hɔ. Na Arsenal ɛne aberante a agree personal terms, na personal terms na ɔmo agree no, ɛnyɛ biribi a ɔmo de asi paper so anaasɛ yɛde pen asi paper so asan, ɛyɛ verbal. Eti ebi nie: David Raya, mepɛ sɛ obesi akan ma me, magye atum na abesi akan de ama wo. Sɛn na abetumi de ama me? Metumi ama wo £25,000 a week. Okay, £25,000 no ka ama me 30,000 ana 40,000 anka mepɛ. Okay, yɛbɛma 45 ana yɛbɛma 35,000. David Raya so, okay, magye atum. Ɛyɛ kasa ana ɔmo de agye atum between David Raya ɛne Arsenal ne nkɔɔfoɔ. Ɔmo atena ase yɛdi nkɔmɔ. So now Arsenal will need to agree a fee with Brentford. Ɔmo nya ne Brentford ɛ agree fee na then documents will be issued. Yɛ issue documents na Raya bɛ sign the part, Arsenal bɛ sign the part, Brentford so bɛ sign the part na deal no ti ma yɛ official. Na ɛno na Arsenal ehu ni sɛ £40 million no ɛwɔ soro dodo. Deɛ edi kan, deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛwɔ sɛ ɔmo timi gya 10 akwan ɛma ne kɔ pie mu wɔ Nottingham Forest ansa na ɔmo bɛ move fully a ɔmo move fully to come and purchase a David Raya ama na bɛsi akan de ama ɔmo. So in terms of personal terms, there is no problem. Baabi a ɛ block kɛseɛ paa ɛyɛ nneɛma mmienu. Deɛ edi kan, the price of ɛyɛ David Raya. Then number two, sɛ ɔmo bɛ move on tenor sɛ ɔbɛkɔ Nottingham Forest na anaasɛ ɔnya nkɔ, because Nottingham Forest nso yɛ stacked in between two players, Dean Henderson from Manchester United ana Turner nso so from ɛyɛ Arsenal. Tiɛ no move a, then Arsenal ebehunu ne next step. Ɛna Abu Dhabi, Gianluca Scamacca, ɛna mɛma update sɛ the plan of Inter Milan yɛ sɛ ɔmo de saa bid ne kɔ, bid ne kɔ, bid ne kɔ €25 million plus €5 million add-ons. Bid no ɛnya kɔ, ɛna ne nya nkɔɛ na Inter Milan ɛ discuss internally sɛ saa bid ne bɛyɛ enough for West Ham sɛ ɔmo nsa bɛtumi asom. Bid ne nya akɔ, eti yɛtwɛn reply from West Ham sɛ ɔmo bɛtumi aka bibi ɛde akyɛ yɛ Inter Milan sɛ ɔmo agye atum anaasɛ ɔmo nyi ntum, but Inter Milan still remains confident sɛ bid ne nya akɔ ne deɛ, ɔmo nsa ebɛtumi aka Gianluca Scamacca. Yunus Musa, Abu, yɛde kan ka ne ho nsɛm bebree. Ɛnɛ ne medicals ne nyinaa bɛtoatoa so. AC Milan bɛ unveil no as a new player a ɔno nso ba bɛsi akan de ama ɔmo. Eti officially ɛnɛ AC Milan ɛbɛdan nneɛma bebree adi about Yunus Musa sɛ ɔmo nsa ɛtumi aka no. Of late ni na wɔn sɛ mama update ne medicals, price a na ɛda ne so ne biribiara. Eti ɛnɛ biribiara bɛtumi atoto di in terms of ne medicals ne nneɛma no. Dabi a na meka ɔsan kyerɛ ne sɛ de sɛ ama ɔmo. ɔde nkwadaa wei bi ba a na wama nkɔfoɔ ho sɛ yɛn nuanom bi ne ɔmo. Oh yes. Na amane amane. Ah, you amane amane eti na ama Yunus Musa. Ɔyɛ Ghana ni. Ah, Ghana ni na wakɔ pie mu wɔ US. Saa pɛpɛɛpɛ. Aha, nti Yunus Musa baakɔ bɔ ɛde ama na no na chairman general Osman Dembele, ɛno a Mike bɛma yɛ an update about the current situation ɛwɔ mu. Na wotie Xavi Hernandez ni statement a wɔn make about Osman Dembele a, Abu Dhabi, na yɛ sɛ biribiara akɔ akɔsi sɛ aberanteɛ no obɛfiri Barcelona akɔ akɔpie mu ɛwɔ Paris Saint Germain akɔ akɔsi akan ɛde ama ɔmo. Na ɛno na ameka kyerɛw sɛ ɔn sɛ clause na na ɛwɔ ne contract mu for €50 million ɔmo bɛkyɛ mu two no ɛ expire 1 August. Na ɛ expire 1 August na yɛ expect sɛ anka bi a Barcelona de tabo bɛto ne so for €100 million bi na nkɔmɔ akɔ akɔkyɛ sika nim anaasɛ biribi saa, but Paris Saint Germain ɛtwerɛ letter de kɔmɔ a Barcelona before the 1 August no, which ɛno no activate a private clause bi a na Musa Sissoko Dembele ɛne Barcelona wɔ. Iti ɛma €50 million na Paris Saint Germain de akɔ Barcelona no ɛyɛ legitimate. Ɛwɔ sɛ Barcelona fo som na sɛ ɔmo som a, Barcelona bɛnya €27 million. Ɔmo som a, Barcelona bɛnya €27 million. The rest of sika ni nyinaa bɛkɔ Musa Sissoko ɛne Osman Dembele hɔ. Iti biribiara bɛgye atum. Aberanteɛ no agree personal terms with them. Ɔmo ne Barcelona ntɛm no biribiara deda din. Iti sika no bɛduru a, sika no ne akyɛm, obiara nfa ne deɛ pa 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 na obiara kɔ na ɛna ɔmo ho atɔ ɔmo. Ti aberanteɛ no de, Abu Dhabi, mɛ ne ɔkasa ne nan baako si kwan so a ɔkɔ akɔsi akan ɛde ama Paris Saint Germain. Ah, player bɛyɛ ayi 160. Ɔmo tɔn 100 ɛna ɛsɛ sika ɔmo nya yɛ sɛn? 27 million? €27 million na Barcelona bɛnya. How? Ɛyɛ contract a ɛkɔɔ so between Musa Sissoko, Ousmane Dembele ɛne Barcelona n'ankasa. First, it was about release clause to a specific date, which was supposed to be 1st August. Ana 1st August no, Paris Saint-Germain twerɛ letter de ma Barcelona before that, which private clause no nhwehwɛ mu ayɛ ne yɛ sɛ ɛhyɛ mu sɛ Paris Saint-Germain ana team bi aba na otumi meet such conditions no, na ɔde letter ne ba ntɛm a, ɔmo bɛ ɔsɛ Barcelona tumi gye tum for €50 million no, na ɔmo tɔn no ma ne yɛ dɛ ɛma ne kɔ ana activate. Wow, na ɛka kɛseɛ paa o. Eti Barcelona 27 gye sɛ ɔmo gye hyɛ ɔmo ho saa na ɛkɔ. Ah, 27 deɛ, okay, mante. Na ɛno na Xavi si ɔpɛ right back na abu case ni nie. João Cancelo anɔpɛ yaa Osman Dembele deɛ no yɛ yie mu ana ɔmo afrɛ Manchester City sɛ yɛn sɛ ɛka sika bi o, na João Cancelo ho nsɛm te sɛ na issue bi wɔ ha se kakra sɛ wɔn sɛ Ivan Fresneda. Ɔno na ɛyɛ ɔmo first player na ɔmo hwɛ ne mu sɛ ɔmo bɛsan ne gye n'aba, na ɔmo ne boy na agree personal terms. They are so much closer in agreeing main fee with his club so ɔba bɛsi akan de ama ɔmo, ana ɔmo aka kyerɛ club ne ne player ne sɛ ɔmo nya abotire na ɔmo ntwɛn ɔmo. Ne nyinaa ne sɛ ɔmo kɔ akɔhwɛ sɛ ɔmo nsa bɛka João Cancelo a. Na ɔmo scared to Cancelo sisi a. Na ɛna ɔmo ne City kɔ akɔka because of their relationship with them. Akɔbea, okay, Man City de, ɔmo betumi ayɛ sɛ ɔmo na ɔmo ne. Ɔmo bɛfrɛ Txiki Begiristain na ɔmo afrɛ Pep Guardiola na ɔmo asrɛ ɔmo sɛ madara ɔmo ama yɛ Ike Gundogan, ɛno kora de yɛ free, yɛda mo ase paa sɛ mo abɔ, eti yɛsrɛ mo anka mo nti wei se so. And the relationship between Joao Cancelo ɛne Pep Guardiola no ɛnyɛ nyɛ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  a wɔn pɛ sɛ wɔn gya ne kwan ma ne kɔ. As to say City bɛgye atum sɛ wɔn bɛgye a fee lesser than €25 million no, ɛyɛ ade mu. Eti abu Ivan Fresneda ɛyɛ on hold. Barcelona nɔpɛ yi ɔmo ne Manchester City edi nkɔmɔ sɛ Joao Cancelo ɔmo nsa bɛtumi aka na ɛno na Abu Dhabi Romeo Lavia ogyam ɛne ne nkɔɔfoɔ ɔmo nso ɔmo bɛgye 50. Mo se daabi, mo de asoɔden aboɔden mo 50 ne mo mu ntua mo atam sika yɛkɔdi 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 £42 million mo de akɔ ɔnom sɛ ɔmo nye na nka ɔmo fa player no nyɛ dɛn. Ɛmɔ. Ɛma ɔmo ana ɔmo nso si 50 na ɛhɔ ana ɔmo yɛ dɛn, ɔmo gyina mo twi mu tan a yɛnte so nɛ ɛnte so kya bid na ɔmo de kɔɛ na ɔmo tam bid na ɔmo mo apepa na ɔmo nso ogya mo nye panyan ana ɔmo de bɔ ɔmo anim ɛgya mo tumi akɔ sign Szoboszlai €70 million a mo mo abɔ sika no na mo fa bɛfa Lavia aha. Mo hia na mo fɛ sika because esi a Fabinho kɔ, mo hia defensive midfielder. Ìtì sɛ sika na mo sa agye ni na £40 million na mo deɛ mo kakra da akyire, even Henderson 12 million ne kora sa so ka ho bi, nti 52 mo nka mbom na mo nfa mmra. Awɔ mi azɛ ɛyɛ ɔde bi ze. Oh, ɛnyɛ mi dɛ. Awɔ azɛ ɔka ɔkasa sɛ osi sese ɛyɛ Ɛnyɛ ɔde me sɛ ɔmo twi Liverpool mu. Dabi, ɛnyɛ mi dɛ. Nkɔfo ɛsi 50 na ɔmo bɛgye, mo fa 50 ne mbra, ɛna mo de 50 ne ba a, ɔmo nsa bɛsom na ɔmo agya ne ama no. Na ɛno na Liverpool foɔ no nso so so atena ase ewu sɛ dabi, asɛ nkɔfoɔ no ɔmo pɛ sɛ ɔmo bubu ɔmo nan, ɛna ɔmo se Andre Trindade ɔno ne si aka wɔ ba ɛɛ ɛɛ the Brazilian Serie A sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔfa ne ba no, ɔno ne besi ɔno si aka ne ma Fluminense. Na Liverpool foɔ no asɛ Southampton foɔ no pɛ sɛ ɔmo asɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo twɛm sɛ tactics bi na asɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de pressure bi to ɔmo so sɛ ɔmo nye Lavia sika no na nka ɔmo gya nti ɔmo akɔfa aberanteɛ wei issue de n'aba. Dabi, Liverpool foɔ ani abere paa. If Lavia doesn't work out, Liverpool will go in for this player, and Liverpool are not ready to overpay for Romeo Lavia. Saa. Yes, they are not ready to overpay for Romeo Lavia. It is a Southampton foɔ no twetwe ɔmo n'ase kakra bi a, they will go in for ɛyɛ Andre Trindade. Na ɛno yɛ movie on a Robert Sanchez, Chelsea foɔ no kɔ pie mu wɔ Brighton and Hove Albion na ɔmo sɛ mo na yɛ ne mo ntɛm ne deɛ ɛmi sɛ yɛ kɔ bɔ de yɛ di ɛso twa da mo nka Caicedo ɛne goalkeeper wei mu na mo nfa ne ma yɛ ɔba bɛyɛ second goalkeeper to Kepa. Na Solina na ɔmo gye tum yɛ so yɛ good deɛ ba 19 years deɛ konko loan baako bi nyɛ dɛ. Ɛmra. Ɛmra nti ɔmo nya Robert Sanchez ɛma ne bɛbɔ Kepa to gya ma ɔmo a, ɔmo ani bɛgye ho yie paa. Na ɛno mu na wɔn sɛ Caicedo nkɔmɔ no gu so ɛkɔ so. Caicedo sika ne deɛ ɔmo sɛ 100 ne deɛ ɔmo nte so, nti they are trying to manoeuvre their way and make sure sɛ ɔmo tua 100 ne koraa de ama Brighton a, na sɛ Abu Dhabi ɔmo fa Robert Sanchez ɛne Caicedo ne nyinaa bom for 100 no. Saa na Chelsea ɔmo ayɛ ɔmo. Not 100 for one player. Ɔmo fa Robert Sanchez na na ɔmo kɔma fa Caicedo na ka o ne nyinaa nka mbom no 100. Nti ɛnna Brighton foɔ no abɛkyekyɛ mu ahunu kwan a wɔbɛfa so a wɔde bɛba Robert Sanchez ne deɛ wɔde bɛma Caicedo a, ka 100 no, wɔn ngye £100 million for two players. Robert Sanchez. Ɔmo na ekɔ team bi. Ɔmo na ekɔ, ɔmo na ekɔ sɛ dabi, ɔno ne de ne sika ama wo sɛ wei mu mmienu na proposal ɔno ne de ba no ne sɛ mɛtua £100 million for these two players. Tiɛ na Brighton na abɛtena ase aka sɛ ɛna mo a mo value wei sɛ na mo value wei sɛ. Na ɔmo akyekye. Na ɛna Chelsea fo na akyekye. Caicedo ɛma ɔmo 80 million. Ayi. Na wei ama ɔmo 20. Ɔmo hɛ na emu ɛden bebree na ɔmo aka kyerɛ ɔmo sɛ Caicedo ne 85 ana 90. Ana wei 15 ana 10. Ana 10. Ɔbɛkɔ akɔtɔ ɔmo. Ɔmo ngye na ɔmo fa to aso na ɛno na abudia bi ɔmo yɛ san na ɛsɛ Leicester City foɔ ni abere. Enzo Maresca sɛ Chelsea ɛnfa Cesare Casadei ɛnfa ma ɔmo for loan. Eti Chelsea internally they are discussing so mbɛtumi ama aberanteɛ na akɔ Leicester City na nkɔmɔ pɛ Premier League na nso daabi. Ɛna James Ward-Prowse, West Ham foɔ kɔgye £105 million na abudia bi ɔmo bɛtɔ player no kɔ wɔ ehu a yɛbɔ ɔmo bɔ ɔmo si daabi, yɛ nya ntɔ ne ate asan. From Harry Maguire to Scott McTominay ane nam ama ɛnɛ William Borges mu nyina kɔ akɔpie mu ayɛ ayas emu akɔ akɔyɛ den de ama ɔmo. Na ɛno na ɔmo first bid ɔmo de kɔ West Ham no, West Ham fo hwɛ ɔmo din na ɔmo ɛ ɔmo de kɔ maa Southampton no, na Southampton fo hwɛ ɔmo din na ɔmo sɛ, ah, James Ward-Prowse, £17 million plus £10 million adɔ saa de quality bi sɛ deɛ dɛbi. Ɔno ɛsan so yɛ captain, dɛbi, yɛ mpene ma ne nyɛ sa, ɔsan so yɛ home grown player. Ana nanɔpɛ a West Ham atam £30 million ɛde akɔma Southampton sɛ ɛyɛ take it or leave it. Sɛ mo firi sɛ mo nye a, yɛmfa bi nsɔ so biem. Southampton nso sɛ mo afa £40 million ama a, yɛntɔn James Ward-Prowse nfa ne ma mo. Mo afa £40 million ama a, yɛntɔn ti. Take it or leave it. Yɛtwɛn the response from ɛyɛ Southampton. Hwɛ Marco Verratti deɛ. Marco Verratti, PSG bɛsi nɛ aberanteɛ no ne Al Ahly foɔ no agree personal terms na kwan a wɔbɛfa so akɔ no na ɛyɛ issue. €30 million no na sɛ Khelaifi si ɛwɔ fam dodo. Marco Verratti quality ne deɛ, ɔhwɛ the way a Fabinho mu nyinaa kɔ for £40 million ne deɛ, ɛna Marco Verratti deɛ ɔsɛ onya bɛyɛ 60. Ɛwɔ sɛ otumi nya bɛɛ 45 anaa bɛyɛ 50 na ɛgya ɔno nso kɔ na ɔmo sɛ because €30 million deɛ, ɔde ba pounds mu Abu Dhabi ɛne na bɛɛ £25 million to 26. Eti Verratti ti wo yi na ɔhwɛ de 25 ana 26 na ahwɛ Fabinho £40 million a, ɛmi sɛ ɔde kɔ euros na ɛne na bɛɛ 55 to bɛɛ €60 million ne deɛ, ana ɛsɛ Abu Dhabi ɔmo hwɛ ne din a ɛwɔ sɛ Marco Verratti sika no ɔmo pigyam de ma ɔmo. Ɛnyɛ saa, ɔnfiri hɔ nɛ, ɛnfiri hɔ nom kyena nkɔpie mu wɔ Saudi Arabia.